ye wo hia ahodo bebere ne wo ho na esono hia ena esono ahokyere na ohia kasa no oye den obi a oni bi obi a oni sika obi a woni ntaade obi a woni ka obi wo bi obi a woni yire a obi wo bi obi oni kunu ana ma obi wo bi na ohia ade na se ohia sika ye ka se hia eye ade a wo pe na wunni ani daaso ana se bi ni hokora okay ye wade bi wo ho a wo ni daaso se dabi benya bi eno nya hia tie nyansa kotokuo eno eye ahokyere oho na akyere wo ahokyere wo ne bere kopem saa na ahokyere nso wo ne bere igya wo na mum hia de ekosi ase